Abusua na yɛ fiada na fiada biara no sɛ yɛhyɛ da siesie table yi so kama na yɛato nsa afrɛ obi a onim de, dietitian, wɔ aduane ho na gya wakyerɛkyerɛ kwan a yɛfa so. Yɛse eh, pintin biara de amee, ɛnyɛ nokorɛ, pintin biara nne amee, na mmom sɛ wodidi a na woyɛ nipadua no mu aduro, nti aduane mpo yɛ aduro. Nti Nana Kofi Wusu wɔ fie ha nnɛ wɔbɛkyerɛkyerɛ kwan a yɛbɛfa so a sɛ sɛbi woyɛ obi a wowɔ hypertension yadeɛ a wobɛtumi adi aduane na wadi aduane no aboa nipadua no. Kofi, me mu akɔ aba. Yeah, yeah, me deɛ. Ɛnɛ deɛ wo kyɛ yi deɛ. Ɛɛ. Ɛnyɛ fɛ di agorɔ. Dabi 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 ɛnyɛ fɛ di agorɔ koraa. Twi kasa nso kasa na wanka yi ana akɔ ebi foforɔ o. Ɛɛ, nso me kyɛ ɛnyɛ fɛ di agorɔ. Ɛ Black Stars nti. Black Stars nti. Yɛgye yɛgye cup no aba Ghana. Abusua nkɔmɔ a yɛbɛdi sɛ yɛ wo da na sɛ wode n'aseɛ kɛseɛ ama Ernest Chemist ɛna Vodafone. Ernest Chemist aba dwa so de number ten liver salt aba. Wohu sɛ didi a yɛdidi nyinaa, obiara kae na yɛwɔ adeɛ bi wɔ ho a sɛ wotɔ fuel gu mu a, sɛ petrol, sɛ diesel o, ɛkyerɛ sɛ indicator na ɛkyerɛ sɛ bi a ayɛ ma, yafunu bi nni hɔ. Nti ɛmu pii ti gyae, wobɛdi ara, wohu sɛ wowie a na afei woayɛ mmerɛ, wonhu nea woyɛ wo ho. Ɛno no ɛba no saa a, na ɛsɛ sɛ nipadua no, nikanika bi wɔ nipadua no mu a ɛsɛ sɛ ɛyɛ adwuma, yɛfrɛ no digestion. Na nam sɛ wɔdidi aboro so nti, nipadua no sɛ workload no dɔɔso, nti ntumi ndigest, na yɛfrɛ no indigestion. Ɛno no, wonya aduro bi na wonom a, number ten liver salt bɛyɛ saa adwuma no ama wo. Bɛnyam adwuma no nyinaa, aduane no nyinaa kamakama na wo ho atɔ wo. Ebi wɔ hɔ nso a adidi wie a na afei wo bo hyehye wo. Ɛno yɛfrɛ no heart burns. Egya nso nni nipa akoma mu. Ɛno nso yɛ ɔhaw paa. Number ten liver salt bɛtumi asɔ ano. Ne nyinaa Ernest Chemist nsa ano adwuma. Na adeɛ baako a number ten liver salt ɛtaa yɛ paa ne sɛ, obi wɔ hɔ a, ɛɛ titiriw mmarima, baa koraa deɛ sɛbi sɛ ne bo fono a ɛbɛka sɛ bi a ɛɛ wafa wafa afuro. Barima nso ɛ, barima nyem nti no, ɛba no saa ne sɛ nipadua no baabi nhyɛ da nyɛ n'adwuma sɛdeɛ ɛfa ne sɛdeɛ ɛsɛ. Wonya number ten liver salt no bi na anom a ɛbɛboa wo. Ernest Chemist nsa ano adwuma no, wokɔ baabi a yɛtɔn aduro biara a, wo nsa bɛtumi aka bi. Ɛna Vodafone foɔ nso sɛ mensusu nkae wo sɛ Ebola information ne cholera ho information no a wɔde rema ɔmanfoɔ no, bɔ mmɔden ara sɛ wobɛfrɛ 050 5050 500, 050 5050 500. Apart from Ebola ne cholera ho nsɛmmisa biara nso no, biribi biara a ɛfa nnipa akwaa ho nsɛm deɛ a ɛbɛtumi aboa ma wɔanya apɔmuden ho nsɛm biara no, wobɛtumi anya afiri saa Vodafone foɔ anaasɛ wobɛtumi nso adaele 255 na Vodafone foɔ ne wo adi nkɔmmɔ. Na mmom anɔpa yi deɛ wontumi mfrɛ, na ɛbɔ nnɔnnan, anwummerɛ nnɔnnan kɔpem anadwo nnɔndu a, wofrɛ saa line no a, na woagye apɔmuden ho nsɛm. Nti no, ɛduru mmerɛ bi no afei woreka asɛm akyerɛ obi sɛ wonni wei, wonni wei, ɔsɛ ah woyɛ doctor anaa? Dabi wonyɛ doctor, ɛyɛ nimdeɛ na woanya. Vodafone nko ara na ɛbɛtumi ama wo. Vodafone yɛgye so sɛ power to you. Wɔn na ɛmaa power a yɛnnye da. Nti uninterrupted power ɛfiri Vodafone ɛne network baako pɛ. Wɔn na ɛbɔ yɛn kyidɔm yi to de dwumadie yi ɛbrɛ mo ɛnnɛ anɔpa yi ɛwɔ fie ha. Na wohwɛ m'anim a, mɛma Nana Wusu kwan na wakyerɛkyerɛ nea esisisisi ha yi. Mehu banku ne nsuo ne ade. Nana. Ɛnnɛ deɛ yɛkɔ no mmarima mu. Wei yɛ mmarima aduane wɔ ho. Mmarima pa. Ba mmaa nso tumi di. Mmaa nso di, ba mmarima titiriw na edi. Yes, nti wei na wonya biribi saa na wobɔ mpaeɛ a na wode ahwehwɛ so. Ɛyɛ adɛmɛ. Adɛmɛ stew. Yɛfrɛ no adɛmɛ stew. Okay. Ɛne akplɛ. Anaa Yɛfrɛ no sɛn? banku. Akplɛ. Akplɛ. Ah, na sɛ ɛnyɛ banku. Ɛyɛ ɛte sɛ ɛyɛ banku but woyɛ no akplɛ no a ɛna ɛkɔ paa. Nti ɛno saa no wei no nhyɛ da nnim saa bankye. Bankye bankye no nhyɛ da nnim saa. Ɛyɛ wei no nko ara. Eburo no. Na sɛ obi a sɛbi ɔyare hypertension. Wei aduane wei yɛ very very perfect for saa nipa no. Nana yɛnhwɛ hypertension no ansa na yɛaba aduane no so koraa no. Yɛka sɛ hypertension no ne yareɛ bɛn? Okay, yɛka sɛ hypertension na ɛkyerɛ sɛ ɛɛ akoma no ahoɔden a ɛde pɔmpe mogya no ɛde ma nipadua no nyinaa akɔ soro too much. Nti pressure no a ɔde pɔmpe ɛɛ mogya no ano ayɛ den nti tension gyinagyina ntini no mu. Saa tension no akɔ soro too much a. Ɛnyɛ sɛ akoma no ayɛ mmerɛ. Dabi o. Na mmom ɛyɛ adwuma boro so. Ahaa. Na sometimes nso ɛtumi ba no because akoma no ayɛ mmerɛ. Ɛɛ akoma no ɛyɛ muscle. Okay. Ɛhɛn nti ɛno nso tumi yɛ mmerɛ mmerɛ saa na na ɛntumi mpɔmpe blood no at a very Ansa na high yɛbɛhwɛ nea ɛnam so ma akoma no ntumi mpɔmpe blood na ɛyɛ mmerɛ anaa ɛyɛ pressure nso ba akoma no so no, pɛ sɛ aduane wobuebue so na gya wokyerɛ mu kakra. Ok yoo nti wei deɛ sɛdeɛ yɛkaeɛ no adama stew ahaa wohwɛ ani a wohu sɛ oil nhyɛ da nni ani saa. Sɛ ɔyɛ fɛ na ahwehwɛ. Sometimes ahaa na nkurɔfoɔ hwɛ wɔn ani wɔ mu ahaa sometimes no ɛyɛ a na yɛtumi yɛ stew no a na oil no abɛtaa so saa ɛnyɛ ade papa woyɛ a ɛbɛma. pressure no akɔ soro. Yɛ decorate no with moko no ama no ayɛ fɛfɛɛfɛ. Ɛna yɛwɔ Aluguntugui juice. Sɛ stew no koraa wanka ho asɛm awie sɛ kɔtɔ nyinaa wɔ mu ɛrepresent a. Ɛɛ gyinagyina mu etuatua. Ɛna salmon nso salmon nso wɔ mu. Nti woka mako no woka sɛ nti mebɛdi wei awe mako because of hypertension. Dabi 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 ɛno yɛde yɛde siesie no but adeɛ a ɛwɔ mu a ɛboa paa ɛyɛ because of adamɛ no fibre no anaa ntɛtɛ no a ɛwɔ mu no ɛdɔɔso nti ɛboa ma hypertension no wotumi si ano. Ahaa. Nna wobɛhwɛ nso a yɛnhyɛ da mfa meat bebree nhyɛɛ mu. Wonhu meat biara wɔ mu. Ɛyɛ fishes no ara ne kɔtɔ no. Meat meat nhyɛ da nni mu. Dabi. Sɛnea ɛbɛyɛ a sradeɛ, wonnya sradeɛ bebree because ɛyɛ very dry. Yɛnkɔfa lean meat biara ne ayi biara. Ahaa. Wontumi de ama ne dry dry ones no koraa hyehyɛ hyehyɛ mu na aboa wo. Nti nkyene a wode bɛ use no yɛ kakraa bi because of hypertension nti nkyene no yɛ Nkyene kakraa bi. Nti wonya YouTube bi a na wafa kakraa bi. Yɛnka sɛ mendi nkyene. Ɛno mistake a nkurɔfo wɔ yɛ. Nkurɔfo feel sɛ wonya hypertension ɛnni sɛ wodi nkyene. Dabi. Mmom nni no bebree. Ndi no bebree. Saa ne adeɛ a ɛwɔ sɛ woyɛ. Nti wei kamakama, nhwinhwam, flavour a ɛba ha no, ahwɛfoɔ no ɛnyɛ agorɔ. Mehunye TV so anka asɛm sii Ɛnyɛ agorɔ koraa. Ɛno yɛbɛhwɛ ne aka ho Ɛnyɛ asɛm agorɔ. akyerɛ wo. Na adɛm ɛɛ wei no ɛyɛ eburo no ara o ɛna yɛayam no saa no. Nti woyɛ no na wode gu nsuo mu na woho saa no a na wa start sɛ woka. Na sɛ Nti ɛyɛ akona no very wonhyɛ da soft. mfa wonhyɛ da mfa mfa bankye so mfra sɛnea yɛyɛ no. Dabi dabi bankye bankye ma ɔrenka ho. Sɛnea ɛbɛyɛ very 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 soft. Ɛna afei nso ɛno nso no nkyene nkɔ mu. Womfa nkyene nka ho. Ɛhɛn, nti sɛ wo woyɛ hypertension ni aduane a, wo bayerɛ na wode nkyene agu mu, frɔe na nkyene wɔ mu. Ɛhɛn, nti ɛyɛ saa no a ɛyɛ too much. Nti aduane no ankasa no, womfa nkyene nto mu na frɔe no nkyene kakra wɔ mu. Nti wei no balance a na ayɛ yie Ɛsa no kama. na ɛwɔ Ɛɛn, screen no so no. ɛɛn. Aburo na yɛayam no Aburo saa. na yɛayam no saa no, nti woyɛ no saa no a na wode afra nsuo no na wo Wode na aka wokɔ akora no ayɛ w'anim. kama. Ɛhɛn. Enti adɛmɛ adɛmɛ stew na aloguintuguin no adeɛ a ɛwɔ mu ne sɛ potassium yɛ very high wɔ mu. Na yɛka hypertension so a. Aloguintuguin no deɛ he? Aloguintuguin ne nea asɛ ɛɛ thorns anaa biribi a ɛwowɔ ɛwowɔ wɔ ho no. Wei yɛfrɛ no yɛfrɛ no aprɛ. Okay. Aprɛ twi nye twi din no no. Saa na menim no. Aha okay. Very very good. Emu ɔdɛ pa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 . Nti ɛno ara na yɛyi ho na yɛablende saa no na yɛayɛ no juice no. Wowɔ milk kakra a wotumi de kakra bi gu mu na aha wokɔ w'anim. Na yɛde star fruit nso adecorate. Nneɛma a yɛatu so nyinaa ɛwɔ sɛ nti a yɛtu so de ato Star fruit table. no ɛyɛ dɛn ɛma nipa ɛma nipa Ɛno nso dua? potassium no bi wɔ mu, ɛno nso magnesium no nso bi wɔ mu. Nti ne nyinaa boa. Nti wobɛhu sɛ meka potassium, potassium, potassium. Hypertension no, adeɛ a wohia paa ne sɛ wobɛnya wo potassium level bɛkɔ soro. Because wohu sɛ ɛyɛ sodium ne potassium na control blood pressure. Nti sɛ sodium no kɔboro so a, na ama pressure no akɔ soro, ɛma akoma no pɔmpe Nti mogya ɔsɛ no a. potassium no boro sodium no so. Ɛhɛn, ɛwɔ sɛ match. Ɛne ne yɛ pɛ, balance. Because sɛ potassium no nso dɔɔso too much a, ɛno nso yɛ hyperkalemia, ɛno nso wɔ ne ho problem. But yɛhu sɛ mpɛn pii no sodium no na ɛdɔɔso because of nkyene no. Nkyene no ɛfi nneɛma bebree mu ɛsiesie, wohu sɛ na ɛkeka ho, wodi aduane ka wafa dɔkono. Wapotɔ mako, wode sardine aka ho. Nkyene plus nkyene plus nkyene. One plus one plus one equal to three. Nko wode nkyene three. Mmiɛnsa. Nti ɛɛ nhu o na ɛka fo a na ɛyɛ bebree. Sɛ yɛn mu yɛbɛha yɛn paa o. Ɛyɛ asɛm o. Wodi anum da akyi a ne sɛ. Yɛnhwɛ atɔsodeɛ no nso. Atɔsodeɛ no nti adɛmanu ni o. Ɛɛ wopɛ a wobɛtumi de onions no eh, tomatoes no kakra aka ho but wan wo use no too much a ne sliminess no sɛ ɛtwan saa no ɛbɛtumi eh, abrɛ no ase but adɛmɛ no ankasa wonua no on the side a wotumi nya na ayɛ thick saa na ama wode nkruma no nso kakra ka ho a Nkruma no sɛ wodi no bebree wɔ ho. Waba oh ɛyɛ good. Nkruma yɛ good. Nkruma yɛ good. Bɔne bi ɛyɛ a nkurɔfoɔ ka sɛ nkruma ma amaman wɔ osisi mu ɛnyɛ nokorɛ. Ebi wɔ hɔ koraa sɛ wodi nkruma a ma w'adwene yɛ toro. Dabi dabi ɛnyɛ nokorɛ ɛnyɛ nokorɛ nkruma yɛ very very good ɛwɔ. many nutrients a ɛboa. Ɛhɛn nti wo wo gyeene ne wo garlic, garlic yɛ very very important ɛma hypertension yi a yɛreka ho asɛm. Garlic no? Garlic no, ɛte sɛ wonder vegetable anaa spice. Na wobɛhwɛ a yɛde local spice nko ara na yɛde ayɛ, wonhu saa nkurɔfoɔ no nneɛma no bi wɔ ha. Local spices nko ara. Abusua sɛ wo hwɛ a wei biara na nka sɛ bi a wɔn anfa spice bi anka ho nti no Wei ara o, wei ara biribiara ne ni hɔ deɛ deɛ ɛwɔ hɔ ara sakataduro na ne wohu no screen no so no. garlic ne onions ne mako ɛnom ara na yɛde spice yɛ but ne dɛ no deɛ eh. Ɛnyɛ agorɔ. Na menkɔnom nso nkɔfa apɛtɛhye bi nka ho sɛ wo Ahaa, ne nyinaa wɔ sen hypertension. Nti wonya w'alugu Wɔ sɛ woanya ndugu wei a, sei wei na wokɔ gye sɛ bi a w'anim. wonya ahoɔden sononko bi na ade feesi saa match yi nti wokɔ akɔpɛ ahoɔden bi afiri baabi na Dabi wa dabi dabi wonhia saa ahoɔden no. Wa bɔ mpaeɛ na wohoro wo nsa ho na bɛ feesi. Sɛ wei no koraa wotumi de milk kakra wɔ no. Oh na wawie, wopɛ low fat milk Low anaa fat milk. skimmed milk a na wokɔ w'anim. Yo, abusua, ɛnnɛ deɛ yɛne mo de, ɛfiri Dwoada bɛsi ɛnnɛ fie yi, ɛɛ, asɛmmisa bebree na yɛn nsa aka fa yɛn apɔmuden ho, na na mmerɛ no nti yɛnnya kwan ne akyerɛkyerɛ mu. Ɛnnɛ deɛ yɛne mo tena kɔpem sɛ ɛbɛwɔ nnɔnko na ɛbɛsɔre soɔ. Ɛɛ, short code no yɛ 1441. Ɛɛ, question biara a wopɛ sɛ wobisa biara, yɛwɔ ano yie wɔ hɔ. Sɛ mpo sɛ nipa no amma ha koraa a, yɛbɛfrɛ no ahoma so na watumi ayi ano. Nti wobisa asɛm yi nnawɔtwe mu na yɛntumi anyi ano a, wei deɛ, ɛɛ, this is an opportunity for you sɛ wobɛtumi de w'asɛm no afa 1441 na yɛakan ama wo na afei wɔn a wɔnim de no ayi wɔn ano. Wobɛtumi nso afrɛ number no na ɛwɔ screen no so no 0288 700 200 ɛno nso wofrɛ a w'asɛmmisa biara no agya mpanimfoɔ wɔ ha yɛbɛyi w'ano. Na yɛnkɔ hypertension no so ɛ, na woka sɛ sɛ akoma no ɛyɛ mmerɛ a anaasɛ mogya nam akonnwa no mu akoma no mu sɛ asa pressure ɛdɔɔso wɔ mu a, wei nyinaa deɛn na ɛde ba? Number one, nkyene a yɛdi no too much. Di nkyene too much Too much. Medi nkan aka sɛ hypertension no, ɛyɛ sodium and potassium, ɛyɛ balance. Sɛ ɛkɔboro so a, sodium no kɔboro so a, na ɛkɔse problem. Nti too much salt is not. Obi wɔ hɔ a, table akyi o, yɛayɛ aduane no awie no, afei na ɔbɛfa nkyene no na wa. Nsɛ bia na nkwan no nkyene No, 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 yɛ use bi, yɛ use bi ayɛ adeɛ no. Nti yɛde ba no aka w'ano hwɛ na nkyene nnim ka wode di no saa. It should be okay because nipa no a ɔnoaeɛ no o taste na ohuu sɛ nkyene wɔ mu. Ohuu sɛ nkyene no taste no ɛyɛ obiara ne sɛnea ɔte. Obi wɔ hɔ nso ɔse me werɛ afi mamfa nkyene angu ɛno mfa bi ngu. Ɛno deɛ ne werɛ na ɛfiiɛ nti ɔbɛtumi de kakra agu but ɛnyɛ nea wayɛ wɔ mukaase dada ɔde bi agu mu no wabɛtena akyire na wasan de bi agu mu. Taste no ɛsono. Obi wɔ hɔ a nkyene kakra ɛnyɛ okay for no. Yo Kofi wohwɛ hwɛ screen yi a sɛ nipa koma ne kwan yɛfa so ma nipa nya hypertension ɛna etwa gu no. Yes, nti wohu sɛ BP no akɔ soro, pressure no akɔ soro, nti ama akoma no ɛyɛ adwuma bebree, ɛyɛ overworked, na sɛ woanhwɛ yie a ɛbɛ cause problems ama wo. Yɛhu sɛ heart attacks bebree a ɛba no, bɛsɛ 75% ɛyɛ because of hypertension, nti wobɛnya stroke a, most often hypertension na ɛde ba but ɛyɛ dangerous ne sɛ sometimes ɛnto wo nkra o, wowɔ hɔ ara mpofiri mu ara pum na woanya stroke no, nti woanhwɛ yie a na akɔ fa problem. Na akoma no nso ɛyɛ muscle, nti sɛ ɛno nso yɛ kɛseɛ too much a, ɛpɔmpe mogya no at the high pressure. Wei sɛ wohwɛ a yɛ check ne pressure wɔ. Afei na yɛ check. Ahaa but nkurɔfoɔ bebree mpɛ check. Obi wɔ hɔ a the whole year ɔnkyɛ woyɛ above 40 a ɛwɔ sɛ at least wo check. Wo check. Sɛ wonni BP a wonni high BP a every 6 months biara ɛwɔ sɛ wo check wo pressure na wohwɛ baabi a wo pressure no gyina. But sɛ wowɔ blood pressure deɛ ɛwɔ sɛ wo check no on a consistent basis every 3 days Systolic biara ne ɛwɔ sɛ diastolic ne yɛwɔ nea two ɛkeka ho. measures, yɛwɔ soro deɛ wohu sɛ yɛma wo soro deɛ ne yɛama wo fam deɛ aha nti yɛfa no sɛ 120/80 nti ɛno ne normal correct BP for an adult. Nkwadaa deɛ no ɛyɛ a na ɛyɛ less na afei wɔn a wɔyɛ sportsmen wɔn dwane dwane wɔn aha wɔn BP nso ɛkɔ fam a ɛyɛ normal 110 100 ɛyɛ normal but normal one yɛ 120 ɛwɔ up no yɛfrɛ no systolic na down one yɛ 80 ɛboro 120 no so na ɛkɔ tra 135 a yɛfrɛ biribi pre hypertension ɛkyɛ sɛ woyɛ nya hypertension no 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 ɛyɛ ne fiti aseɛ aha but wokɔ akɔdu 140 deɛ a Na kyerɛ sɛ hypertension no aba. Nti sɛ soro deɛ no wo check BP no na sɛ yɛ use digital sphyg no, sphygmomanometer no, yɛ use digital one nti wode kyekyere a ɛnkyɛ sɛ wobɛyɛ feefeefee ansa na woatumi ayi. Bɔ ha no wɔ hɔ a na sɛ Aha, emia wo press waa. a na aba. Okay. Aha, but ɛyɛ above 140 a, yɛse stage one. But ɛboro 160 a stage 2 na wo tra stage 2 hɔ no a, ɛhɔ na woyɛ abɛn stroke no. Ɛno yɛ very, ɛno ne the by far the most dangerous thing about BP. 160 So plus ne 100 hɔ. 160 plus ɛkɔ soro no, ɛna diastolic no ɛyɛ above 90, ɛno nso wonya problem. Between 80, 85, 90 no a wo ɛyɛ pre Kofi, hypertension. Yɛnam a yɛrekɔ a yɛreba nyinaa nnipa nni berɛ. Nti nsɛnkyerɛnne bɛn na nipadua no bɛda adi ma woahunu sɛ wei deɛ pressure yi ɛrekɔ soro? Ok, woyɛ adwuma kakra na wabrɛ. Woyɛ adwuma kakra bi a na wabrɛ. Na wabrɛ, fatigue, ɛno yɛ one sign. Ɛna afei angina, wonya pain, ɛnyɛ wo ha o, wo hanom no deɛ ɛyɛ a na ɛyɛ heartburn. Okay. But ɛba ne left side no a, Wɔ ha. Ɛhɛn, wɔ hanom side no, sɛ pain no ba paa, wohu sɛ ɛyɛ a wosɔre Pain anɔpa a na nketenkete wote anaa ɛyɛ wo pain, ya paa? ɛyɛ wo ya sharp one na wate na ate ada. Ɛwɔ mu ara na asan aba bio na ate ada. Ɛno kyerɛ wo sɛ hypertension no ɛreyɛ aba. Ɛna sometimes nso wobɛhu sɛ ne ti pae no paa, unexplained headaches, wonte aseɛ. Wo ti na ɛpae wo saa a, ɛno nso tumi to wo nkra sɛ BP no na ɛyɛ Ɛkɔ soro aba. nti ɔsɛ ɔpɛ ho biribi yɛ. Yes, yes. Na yɛwɔ nipa titiriw bi a ɔhu sɛ bi a oh saa hypertension deɛ ɛbɛtumi ayɛ wo. Woyɛ above 40 ɛyɛ one. Above 40, Aha, okay. wowɔ diabetes, ɛno nso ɛyɛ one. Obi nso a ɔmpɛ exercise, aha, ɔno nso ɔtumi nya saa problem no. But most of the hypertensions no about one third ɛnto wo nkra, wonnya symptom biara. Wowɔ hɔ ara na aba. Wowɔ hɔ ara na aba. Nti nkurɔfoɔ bebree a wɔde hypertension nenam but they don't know. Nkurɔfoɔ bebree de hypertension nenam. Ah, wɔn nnim. Because wɔn nnya symptoms, sign, angina yi mba, headache yi mba, n'ani so mbiri no, ɔnfeeli tired but na ɔwɔ hypertension. Sometimes koraa ɛyɛ pre-hypertensive. Nti ɔdenam hɔ ara na yɛse mpofirim ara, papa yi nam ara na ɔnyaa stroke. Anaa papa yi nam ara na onyaa heart attack but na BP no na ɛhyehyɛ mu dada. Yo, mɛ start aka me text messages no, mɔ mmɔden ara na mo nsa mfa bi ntoa me so na menkan. Na mepɛ sɛ obiara bisa asɛm bi a ɛha no fa n'apɔmuden ho biara. Kofi wɔ ha, ɛba sɛ Kafo yi nso yɛbɛfrɛ no a yɛbɛfrɛ no, yɛbɛfrɛ dɔkta foforɔ nso na ɔno nso ayi ano a yɛbɛfrɛ no kama paa. Ɛyɛ 1441 all networks. Ana yɛde number bi nso bɛto screen no so, wobɛtumi afrɛ, ɛno deɛ live na woabisa wɔ telephone so na yɛayi w'ano. Eh, obi se eh, please the aluguntugu yi sɛ saa ne yɛfrɛ no aha eh, when making it eh, as a juice do you blend with the seed? Eh, ɛnyɛ compulsory sɛ o sɛ o blend with the seed. Mm, ntumi blend wɔ ho. Yes. Okay, okay. Obi so pɛ eh, Nana Kofi number, ɛhwɛ sɛ ebitumi de ama wɔ kyerɛ ya. Mm. Obi nso bisa sɛ ɔyɛ obi a ɔpɛ mako paa, yɛfrɛ no Ɔpɔn, ɔse please I like eating pepper, is it good for me? Mako mma BP o. Mako mma biribiara? Mako mako mma BP. Ɛyɛ a na nkurɔfo feel saa. Mako mma BP. Nti mako yɛ very good, bɔne biara nni ho. Nti wotumi di mako. Of course wodi no too much a, ɛnyɛ too good but wotumi di. Wowɔ BP koraa a wotumi di mako. Akyiri no na yɛse hwɛ yie na wamboro so. Ɛɛ adeɛ baako nso a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ no yie ne sɛ, wohu sɛ ɛnnɛ deɛ yɛ display no table yi so obiara hwɛ yi, obiara n'adwene sɛ wowɔ hypertension a wei na ɛwɔ sɛ wodi no anɔpa, wodi no awia na wosan di no anwummerɛ. Kofi, sɛ obi wɔ hypertension a, apart from wɔn aduane bɛn na ɛwɔ sɛ nipa no di? Okay, nti eh, ne farebae no ne nyinaa wowɔ mu. The first one yɛ atɔsodeɛ no, vegetables, different different types ɛwɔ sɛ wodi bi. From cabbage to lettuce to cucumber to toast to gyeene ne nyinaa ɛwɔ sɛ onya vegetables no the more a onya di no ɛbɛ fruits no nso ɛwɔ sɛ ba especially nea potassium wɔ mu sɛ meka sɛ. Fruits a potassium wɔ bi ne sɛ bobɔ bi din na afei Banana yɛhu. banana kwadu. Okay. Nti wowɔ BP a everyday biara wodi kwadu baako a wonyɛɛ bɔne. Ahaa aluguntugui nso yɛ very good tomatoes yi a ɛwɔ hɔ yi koraa no ɛno nso ebi wɔ mu a ɛboa. Ahaa ɛne ɛse. Wo use ɛɛm ɛɛm milk a, pɛ nea sradeɛ nni ho na fa. Wo Nti use fish wokɔ sa. wokɔ shop na akɔtɔ milk a na wabɔ mmɔden ara hwɛ sɛ wopɛ deɛ sradeɛ nni mu. Yɛde ma wo nso a na Ɛhɛn, wakan. yɛse skimmed anaa Low semi fat. skimmed, ɛno nso boa Okay. ma. Na afei nso fishes yi a yɛkaeɛ yi koraa, ebi wɔ hɔ koraa a nkyene dɔɔso wɔ mu. Ahaa, nti woyɛ hypertensive na wohwɛ fish no, choose nea nkyene nni mu no. Yɛwɔ opoku. But yɛwɔ opoku no yɛwɔ ho types yɛwɔ nea yɛfrɛ no odaa saa na wɔfrɛ no nti wofa saa no a ɛno nkyene nhyɛ da nni mu saa wokɔfa tuna a nkyene no e. Fish no a yɛnwe na yɛnya nantwinam no ɛno Ɛhɛn nso sɛ ɛyɛ sɛ wowɔ selective. BP a ɛna yɛse hwɛ na choose nea nkyene no nni mu no ahaa sɛ wonni BP deɛ a wobɛtumi afa no. Yo, yɛ ɛnsɛ na ɛbɛto yɛn nkɔmmɔdi so. Nana Ama ɛɛ firi Takoradi, wɔse ɛɛ obi a wanya stroke bɛtumi adi aduane a ɛnɛ yɛde abɛsi table so yi? Why not, yes obɛtumi adi, ɛbɛboa no paa papapapapa. Ɛɛ obi nso so se sɛ ɛba no sɛ ɔdi aduane a nkyene nni mu a na ne bo fono no, nti no ɛba no sɛ ɔbɛyɛ no dɛn? Yɛnkaa sɛ mma ɔndi aduane a nkyene nni mu, yɛse ɔnte nkyene no so. Wohu sɛ wofa teaspoon baako a, saa flat no o, ɛno ne nkyene a wohia the whole day. Ate ase? Nti wodidi na wowɔ hypertension a, teaspoon no kyɛ mu mmiɛnsa, one third, na use yɛ wɔ mu nko ara w'aduane o, na wobɛdidi no. Ɛwɔ sɛ saa dodoɔ, one point five eh, grams of eh, salt na ɛwɔ sɛ wo use ma wo ho. Ɔse why do some women have high blood pressure when pregnant? Ɛyɛ because of eh, akwadaa no ɛne hormonal change, hormones ne nsuo a ɛwuwɔ wɔn mu ɛno na ɛkɔ so nti yɛwɔ pregnancy induced hypertension. Kofi yɛkɔ Kumasi akɔfa Ajia Zainab ɛwɔ Kumasi. Ajia kɔ lafiya. Ajia mpakyɛw ma wo ne so kakra ma me wai. Hello me pakyɛw. Yoo Ajia yɛtie wo. Me pakyɛw me BP no ɛyɛ a na aba 90 by 70. 95 70. 90 90 by 70. 90 by 70. Agya mpakyɛ w'asɛm bisa no no. Mepakyɛ a mpɛ sɛ mehu sɛ blood high blood anaa low blood. Ɛno wɔ fam kakra but how many times na wanya saa figure no? Ɛɛ mewɔ hɔ a ɛtumi ba saa mewɔ hɔ nso a na asa akɔ 130 by 70. Anaa 130 by 90. Ok, 130 by 90 yi ɛnhyɛ da nyɛ too problematic but ɛwɔ sɛ wo toa so check wate aseɛ. Ɛɛ 90 over 70 no deɛ ɛwɔ fam kakra. Adwuma bɛn na woyɛ Ajia? Mepakyɛw mepam adeɛ. Ah ok, ɛbɛhia sɛ from time to time wobɛyɛ anante ananteɛ na wontena ase too much. Ɛwɔ mu ara wonante wotena hɔ kakra bi a 2 hours bi na wasɔre na wakyin wɔ shop hɔ kakra anaa wapue kakra na wasan aba. Ɛntena ase for a very long time. Wate aseɛ? Yo. But keep on checking BP no. Why? Yo Ajia yɛn nso yɛda ase nti Ajia sɛ wopam ade no wie na wokɔyɛ knitting a mfa nsoma mmɔfra no woara nso fa nante Wa sɛ na woyɛ woyɛ exercise exercise na kakra kakra yes saa yes ɛno koraa. Ajia na woka tuo no bi nso nso bɛboa okay eh, obi sɛ my daddy my daddy's own is 164 please help him we need the the man's number Okay, 164 164 na ɛwɔ soro nti sɛ wanya 164 for a continuous time a ɛwɔ sɛ ɔkɔ hospital anaasɛ ɔhwɛ n'aduane so yie. Araba firi Cape Coast, wɔse sɛ woyɛ nkwan wie na woyɛ stew wie na woka wɔn hwɛ na wohwɛ sɛ nkyene wɔ mu too much na ɛno nso wodi a ɛno nso nya nsunsuansoɔ bɔne bi wɔ nipadua Ɛkyerɛ no. sɛ nkyene no na adɔɔso saa no nti wo build yourself up for hypertension nti ɛwɔ sɛ ɔhwɛ na ɔte nkyene no so. Ɔse please doc if I'm walking I feel very dizzy and weak please I want to ask what is really causing that Esther from Kumasi. Ebetumi ayɛ BP, ebetumi ayɛ low HB sɛ ne mogya no quality no wɔ fam nti ɔnkɔ ɔnkɔ check up. Pat Atonsu ɔse ɛduru baabi a na ne BP ɛtumi ba as low as 80 60 ɛyɛ problem bi anaa? Ɛyɛ once in a while a ɛnyɛ problem but sɛ ɛtoatoa so a ɛwɔ sɛ yɛhwɛ ho biribi na yɛyɛ. Bi nti it's because high blood pressure koraa wonya high blood pressure once in a while a ɛnyɛ as problematic as wonya toatoa so. Yo, Ɛno yɛ ne yɛ yɛ ɛno yɛnhwɛ ne eh, problem no. high blood pressure nsunsuanso bɔne bɛn na ɛde ba nipadua Ɛɛ no? okay nti Yɛ ɛ yɛnkɔ Kumasi ma ne yɛnkɔfa Pat. alright alright. Sister Pat, good morning. Good morning, mepakyɛw me ti taa yɛ me ya mayɛ operation miensa na me menim sɛ mati kaseɛ no ɛwɔ me paneɛ no nti o atumi yɛ me ya saa mekɔ hospital sɛ biribiaa ni Ne ti mepɛ sɛ mehu adɔkoro. Wo ti pae wo paa. Mm. Okay wo nsuo nom te sɛn? Ɔsɛ. Wo nom nsuo yie? Ɛɛ nsuo metaa nom nsuo paa. How how many um, bottles anaa sachets na wo nom a day? Ɛno deɛ mentumi nka. Mehu sɛ sukɔm de me a na manom nsuo. Okay, nti make sure sɛ a day biara wonom bɛyɛ sɛ six or more. Wate aseɛ? Number two, try sɛ wobɛnya 8 hours of sleep a day. Woahu? Na afei yɛ 30 minutes of walking. Da biara nante 30 minutes. Sɛ ɔyɛ saa nneɛma wei na ankɔ a, ɛwɔ sɛ ɔkɔ hospital na yɛkɔtwa wo CT scan na yɛhwɛ nea ɛkɔ so wɔ wo tiri no mu. Yeah, wɔde line no wɔde ato so nanso megye die sɛ ɔbɛhwɛ. Yɛnhwɛ complications of high blood pressure. Okay, nti complications number one ɛyɛ stroke na ɛno yɛ the highest form of complication nkurɔfoɔ tumi nya. Wobɛhu sɛ because of pressure no nti. Wanya hypertension du mpɛpɛnso bi a womfa w'aduro ne adeɛ a ɛsɛe kɔ anim no. Yes, ɛtumi cause stroke because wobɛhu sɛ ntini no a ɛwɔ adwene no mu no ɛho tumi pae na woanya stroke na atumi ahaw. Number two ɛyɛ sɛ wobɛnya retinopathy. Doctor yɛ abokyerɛ o. Biribi a yɛfrɛ no ɛwɔ w'ani no mu. Ah, w'ani wɔ ho. Because pressure no ɛboro so ɛwɔ ntini no a ɛwɔ w'ani no mu ɛtumi sɛe ani no. Because pressure no yɛn nenam mu yi pressure nketenkete nkete wɔ yɛn nan ho ne yɛn nsa ho ne yɛn ni. Obi se wires no a mogya no nenam mu no. Ahaa yɛwɔ saa arterial pressure no nketenkete nenam mu nti ɛno nso tumi kɔ soro wɔ w'ani a ɛtumi sɛe w'ani. Afei nso wotumi nya heart attack yi ara, myocardial infarction. Ɛna wo kidneys ɛno nso tumi nya problem. Ɛno yɛ very very worrisome. Ɛyɛ one of the major challenges a yɛnya wɔ hospital because BP no wankɔ Yɛbɛkɔ control a. Tema na Kofi akɔfa Yo Gbashigbe. yo. Gbashigbe, good morning. Gbashigbe, Gbashigbe. Gbashigbe. Yes sir. Ah yo, sɛ wo ho yɛ? Ah mpakyɛ eh yeah eh me ho yɛ eh. But courage, courage Ahyɛagbɛ, mese mewɔ hɔ a m'akoma taa bɔ me kinkinkin sei, na makɔ hospital eh, bɛ echo, wɔn akɔyɛ echo, wɔn anhu hwee, manom nnuro nyinaa but still m'akoma no ɛgu so bɔ me, check me BP so a ɛyɛ 120 eh, eh, bɛyɛ ti anaa 110 eh, yɛ 70. Na me bisa wɔn sɛ what is the problem because mayɛ ho mayɛ aa me nte aseɛ. Ɔwɔ ɔwɔ palpitation ɛ ɛ Season bɛn na ɛba? Woyɛ biribi na ɛba anaasɛ when you are anxious anaa stressed up? Sometimes no eh, during the day no anaa ɛwɔ mu a wotumi yɛ very very anxious anaa woyɛ very stressed up a wotumi nya saa palpitations no. But sɛ wose woakɔ hospital ne yɛakyɛke na biribi ayɛ okay a, then I don't think you have to be so worried. Wate aseɛ? Um, because Ah ah afei ah mate aseɛ but ɛyɛ adeɛ a ɛwɔ me so da ɛhɔ pɛ na ɛyɛ me ɛhɔ pɛ na m'akoma abɔ saa. Yeah ɛna mekyerɛ sɛ sɛ wakɔ na yɛayɛ check up na yɛse problem biaa nni mu a you don't have to really worry but you have to just keep on eh from time to time keep checking wo BP no wate aseɛ. Ɔbɛni mpakyɛ woyɛ okay okay. Me checking me BP ah every 2 days. Aha ok so keep keep on checking sɛ yɛayɛ examinations na problem biaa nni hɔ deɛ a you don't have to worry. Okay. Yeah. Ok medase eh, na woka complications no. Ɛha ne yɛ ka Na ɛni sɛ. ɛni deɛ no nso wobɔ din bi. Retinopathy. Retinopathy. Ɛɛ na kyerɛ sɛ retina no na ɛho atɔ kyim. Okay. Ɛno ɛba saa deɛn deɛn na ɛde ɛde deɛn na w'ani no yɛ? Oh wotumi nya sa asɛ woanya stroke ketewa bi wɔ w'ani mu. Wohu sɛ ntini no tumi show paa na ayɛ reddened. The ni no koraa tumi yɛ red. Ɛtumi cause blindness koraa. Oh, okay. Aha, ɛno nso tumi cause glaucoma koraa. When the pressure in your eyes very high a, wotumi nya glaucoma. Kidney disease nso yɛ biribi a ɛha yɛn because ntini wɔ kidneys no mu o. Nti sɛ BP no nso kɔ soro a, ɛno nso tumi yɛ damage. Na ɛno no, ɛyɛ a na ɛɛ. nsusuansoɔ no anaa outcome no nyɛ very very successful nti ɛyɛ biribi a ɛha yɛn paa nti these are the three major ones nna stroke no ɛwɔ hɔ no. Obi se ɛɛ yɛfrɛ no Ernest Ahen ɔde firi Hong Kong China no no. Ghana Hong Kong. Ɛɛ Hong Kong ɔse sɛ wotaa we garlic paa a ɛboa nipadua no anaa? Garlic yɛ good ma BP no nti sɛ wo use a ɛyɛ. Sɛnea wobɛfa no no ɛgyina wo so sɛ wobɛwe o, sɛ wode bɛgu nsuo mu o, sɛ wode bɛ, me me deɛ mese fa yɛ aduane na ɛdi but garlic no wo crush a ɛna wonya ho nsuo. Kofi sɛ wonim kyi bom kosua. Ɛno deɛ ɛyɛ killer. Ah obi se. Wɔse wohwɛ screen no so a, nnuane a wobɛtumi adi de control blood pressure no sɛ garlic na ɛda number one. Sɛ garlic ɛboa yie paa. Nti Ernest kɔ so ara na kɔ so we garlic no paa. Wɔse wɔkyi kosua de vegetables fra twitwa tomatoes ne green pepper ne ne nyinaa frafra ɛyɛ. Ɛyɛ good but ɔn use nkosua no baako. Ɔn use nkosua no baako. Number two, ɔkye a ɔn use teaspoon baako pɛ. Oil teaspoon baako pɛ. Mo use too much. Ka wo kye na nka kosua no ahuru na ɔde ahyɛ bread mu. Dabi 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 ɛyɛ too much ɛha ɛha nkosua bebree no ɛnhyɛ da nyɛ good nti wofa one one at a time na waboa wo. Apart from sɛ nkyene ɛha adwene ma nipa blood pressure kɔ soro no, ɛɛ bi wɔ hɔ nso wotumi twa kakra. Wote aseɛ? Alcohol intake. Alcohol intake. Ɛhɛn, ɛno nso yɛ one of the challenges a yɛnya. Nti wonom nsa bebree a, wo BP tumi kɔ soro. Wo cholesterol wɔ soro a, wo BP tumi kɔ soro. Ɛsɛ sɛ bi a wokɔ hospital na doctor yi kyerɛ wo sɛ bi a woanya hypertension a, na ɛsɛ sɛ wogyae nsa nom koraa anaasɛ wonom no kakra. As much as possible, ɛwɔ sɛ wogyae. Sɛ wontumi ngyae no prɛko pɛ a, wote so nkakra nkakra. Prɛko pɛ deɛ ɛbɛyɛ problem. Ahaa, nti wote so nkakra. Ebi a sɛ wokɔ four bottles a week a, na woate so aba three. na wokɔ two na wokɔ one wobɛhu ara na woatumi agyae na na wokɔ. Abusuafo mo questions yi bi wɔ ha na yɛ very interesting o. Obi si sɛ ɔkɔ check wo BP wɔ hospital a ɛbɛgye wo sɛn? Ɛna obi nso pɛ sɛ ohu eh, the English name for the Aluguntugui. Eh, Zewu Zewu from Ama Ama Amasaman. Yɛbɛpɛ na yɛaka akyerɛ wo. Eh, obi se ne ba di 6 months. Ne sound soap o mate ɔdɔ yi o saa na obi nso ka no ɔde obi de obi de aba a ɔpɛ sɛ yɛka but I don't think that is the right thing nti ɛbɛn ka ɔsi please uh, can a 6 month old baby take Milo drink? 6 months 6 months old. Freshly 6 months na kyerɛ sɛ wɔawie exclusive breastfeeding a, ɔbɛ start complementary. Me advice sɛ ɔmfa Milo start no immediately because wanhwɛ yie a ɔbɛnya diarrhea. Nti on use yɛ koko yi aa ahaa na ɔnfa Tom Brown nom na ɔstarte a me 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 tumi hu sɛ from my experience me hu sɛ odu 9 months Nka ɛyɛ ɛyɛ cocoa cocoa drink sɛnea ɛbɛyɛ a hɛn wobɛtumi ahu no sɛ ebi na wonam nso ɛne ebi ma ne no etuntun bi wɔ town ne adeɛ wohu sɛ wei ne yɛka. Nti me feel sɛ wo starte with porridges no a ɛyɛ better nti wodu by 9 months no na akwadaa no yam nim saa nneɛma no then you can start saa Okay, nneɛma. yɛnkɔ kasoa na yɛnkɔfa Salasi. Salasi, mewakye o. Okay, hello. Hello. Na. Makye o, mepakyɛw, ɛyɛ a me maame complaini sɛ ne nan mu ntin no ɛtwetwe no, na ɛyɛ saa no a ɛma no palpitation, mebisa sɛ ɛyɛ dɛ ade and what should she do? It could be it could be many things it could be deep vein thrombosis because ebetumi ayɛ ne sɛ eh, varicose veins ebetumi ayɛ BP a ebetumi ayɛ cholesterol ɔho nti ɛwɔ sɛ ɔkɔ hospital na yɛyɛ no check up na yɛhu adekode pɔtee a ɛwɔ mu because ɛni ntumi nka on the word go ɛwɔ sɛ yɛ examinations bi ansa na. Okay na mepa kyɛw Hello. Yes. Talking about the pressure in the eye no, sɛ wohwɛ TV too much anaasɛ what causes the pressure of the eye no? Ɛ ɛ hypertension yi ara o na ɛ ne ho nsunsuansoɔ abɛsi ani no so nti Oh okay. ɛno ne ɛno ne saa but obviously wo strain wo eyes too much a ɛno nso wɔ negative effect ɛwɔ ani no so. Selassie, wayi w'asɛm no ano, yɛda ase. Na na reflect. Hello, Selassie. Okay, wei two in one question. Wɔse, sɛ wodi kuka oats a, ɛboa ma blood pressure no kɔ fam anaa? Yes. The same person is also trying to find out sɛ ne papa yɛ hypertension patient but ɔpɛ corned beef ne club sandwich paa. Eii! Oku ne ho ba nti ɔnto nufu sɛ ɔngyae corn wich no eh, corn beef no ɛwɔ sɛ ogyae eh, because weinom ne nneɛma a ɛha no o. Deɛ deɛ Ei, we, ɛda wo screen so cheese yi. no cheese no ɛno na ayɛ triangle wɔ hɔ saa no ɛna yɛn a yɛpɛ kyɛ fried chips ahaa chicken and chips na Potato wayɛ chips ne saa ade. because nkyene no wɔ hɔ oh canned Ɛna ɛna pi vegetables pizza nso ka ho. pizza ka ho because cheese wɔ hɔ ne saa salt Na ne na saa afei nneɛma no. ko konko no esi hɔ deɛ na ɛwɔ mu. Konko no ɛyɛ canned vegetable anaa wobɛtumi afa no sɛ corned beef. Ɛnwanwa sɛ nnuane yi bɛgu so so na yɛkɔ Cape Coast o. Hello. Hello, me nua na te sɛn? Nyame adom o, mepa kyɛw. Ei program no a mo yɛ na me pɛ sɛ me bisa ade kakra. Wadaroma, wotumi bisa nti yɛtie. Mepa kyɛw me nso ayɛ a me wɔ hɔ a me ti me ti tumi yɛ me ya paa na aka m'ani baako ebi wɔ hɔ a na ayɛ sɛ ɛka m'aso no Nti mepɛ sɛ mebisa sɛ me nso me deɛ mebɛtumi ayɛ biribi, ɛdɛn na ayɛ a ɛyɛ a Wei deɛ mebɛtumi. ma menyɛ doctor adwuma ansa na eh, Kofi aba mu. Na wa check wo blood pressure pɛn? Mepakyɛw dabi o. Hey, wo sɔ check. Kɔ hospital Pakyɛw kɔ check. dabi. Eh, bɔ mmɔden paa na kɔ check, why? Kɔ check, kɔ check wo blood pressure. Nso. Afei yɛnhwɛ nnuane no a ɛma nipa blood pressure no. Aha, ne yɛka chicken and chips no, chips no. eh, fried chips no, okay. salt no. Ne yɛ ka sɛ yɛhu sɛ potato chips. Ɛhɛ ne nyinaa. Okay. Chips chips no because wɔn de nkyene gu. Nkyene na yɛde ka ho kye no. Sɛ wakɔtɔ no fie na woyɛ na wamfa nkyene anka na kye w'adeɛ deɛ. Problem. Na afei so Okay. wo use oil na use kakra bi. Ɛni sɛ o soak no saa. Wohu sɛ wɔn kye chips no da. Mahu bi da. Wɔn de gu oil no mu saa no. Aha na mem no. Bebree ɛnyɛ na vegetables no ho vegetables yɛ good but sɛ wode gu can mu a ɛyɛ a na nkyene wohu sɛ in brine wɔn bɛka sɛ in brine anaa in water. Wɔn de preservatives sɛ. Preservatives ahyɛ mu wobɛhu sɛ even some of the containers wobɛhu sɛ yɛatwerɛ sodium benzoate sodium sorbate sodium deɛn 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 ɛno nso nyinaa ɛtumi ma BP na MSG yi ara o yɛ monosodium yi monosodium glutamate yɛaka ho asɛm ɛwɔ ha ɛno nso tumi ɛkɔse blood pressure nti sɛ wotɔ fried rice bebree ne kyɛkyɛ ɛnom no yɛ emergencies ɛnyɛ da biara da aduane a ɛwɔ sɛ wodi once in a while bi na ho akyere wo a na wakɔtɔ but sɛ woyɛ no daa daa a ɛtumi. Eh Kwesi from Cape Coast ɔse my BP is 110 170. Onipa 110 170. Mm ɛno yɛbɛka ho asɛm ma menkɔ tɛm nkɔfa Alberta Alberta Okay. makye eh good morning Alberta. Nso abɛta line no ase kɔ tɛm a nso emu yɛ awɔ kakra ma no. Ɛɛ na yɛnhwɛ 170 ɛɛ 110 170 no. Mentumi nhu. Deɛn na ɛyɛ soro deɛ no? First one no yɛ 110. 110 ɛna second one no yɛ 170. Ɛno yɛ very Kwesi from Cape abnormal. Coast. Very abnormal. Okay. Me expect sɛ ebi ɛbɛyɛ 170 over 110. But in any case sɛ ɛyɛ 110 over 170 o sɛ ɛyɛ 170 over 110 mmienu no nyinaa nyɛ. Nti ɛwɔ sɛ ɔkɔ na ɔkɔ ɔkɔyɛ wei. Na wokɔ na akɔyɛ saa test no a, na wopɛ sɛ ɛba fam a, deɛn na wobɛyɛ? Ɛha no, nti ɛhɔ na ɛwɔ sɛ wote wo nkyene so, one. Number two, starte exercise bi. Very very important. Okay. Pɛ 30 minutes exercise bi na yɛ. Mate, Na ɛma yɛkɔ Takoradi dɛn atɔ so yɛkɔfa deɛ. Georgina. Georgina, good morning. Morning. Na w'apom te sɛn anɔpa yi? Morning, me pom yɛ. Yɛda Nyame ase. Georgina yɛtie, w'asɛmbisa ne sɛn? Mepakyɛw o, sɛ obi onipa na ɔyɛ sogyani, odidi wie a na wada, odidi bɛyɛ 11, ɔda da biara nso ɔcomplaini sɛ ne pressure ɛwɔ low, nti ɔno nso yɛbɛyɛ no dɛn? Ne pressure rather wɔ low anaa high? Ɔsɛ ɛwɔ low, 170. Ɛnɛ 170 yɛ ɛnhyɛ da nyɛ low saa because me feel sɛ ɔyɛ soldier ne nti no ɔyɛ very active ɛhu nti woyɛ active a pressure tumi kɔ 100 110 ɛkɔ less than 100 a na ɛwɔ sɛ ɔyɛ worry 70 no ɛyɛ normal wate aseɛ but late night eating no ɔyɛ no ɛno deɛ ɛmboa no nti sɛ ɔpɛ a ɔyɛ obi a ɔntumi nyɛ ho hwee a. Ɔmpɛ oats ne wheat ne Tom Brown ne koko ne saa nneɛma no, ɔndi no anadwo na ɔntaa ne akplɛ ne adɛmɛ no Saa anɔpa wheat anaa awia. wheat ne Tom Brown asɛm a woka yi, ɛno wodi, wode milk agu mu, wode paanoo anaasɛ no woka Tom Brown ne wheat no nko ara? Woakye nkosua aka ho anaa? Oh, wobɛtumi adi ne paanoo but ɛho nhia sɛ wode nkosua bɛka ho. Ahaa, wo na wobɛtumi adi no bɛs asɛ porridge pɛ nso. Nti ɛno ɛgyina wo so but milk no a wobɛ use no, make sure sɛ ɛyɛ low fat milk ɛno na Okay. ɛbɛboa. Eh, obi se eh, I went for a check up and was told there was more fat surrounding my kidneys, what should I do? Okay, Sɛ ne nti saa bɔ no, sradeɛ dɔɔso wɔ mu. aha, ɔnte ne fat intake so koraa. Sɛ ɔbɛtumi a for about a month or so no, ɔngyae oily nneɛma di. Nti ɔnyɛ ne light soup instead of abɛ ne nkateɛ. Ma ɔnkyekyekyekye ne nneɛma. Sardine ne corned beef ne saa nneɛma no ɔndi. Nti ɔ ɔ deprive ne ho anaa ɔte ne oil intake so. Body no bɛ use fat no a ɛwɔ inside no na ɔde ayɛ n'adwuma. Nti saa na ɛwɔ sɛ ɔyɛ no. Obi se eh, my doctor told me I have a clot of blood in my heart, what should I do? Mary ɔde firi Dɔme. Ok, clot of of blood ɛno no ohia blood thinners yɛbɛma no aspirin anaasɛ warfarin anaa biribi na athinne blood no but Kofi ebe quickly yɛ ebetumi yɛ ayɛ fat nso nti ɛyɛ fat deɛ a ɛwɔ sɛ ɔhwɛ Obi pressure fat yɛ no. 220 120. Ɛno yɛ very dangerous very very dangerous. Kyerɛ no wɔpa hypertension one ho Very kɔ very two. dangerous ɔpa two koraa ho third stage nti ɛno Ɛnkyɛ na stroke no ɛno reba. mene ɔnkɔ ne admit no. Ɔno ara mpresente ne ho afɔrebɔdeɛ sɛ Mede me ho rekɔ. mede me ho reba sɛ mo admit me na monhwɛ na me BP no mbra fam because ɛyɛ very worrisome. Yo, yɛkɔ Ɛyɛ Elmina na close yɛkɔfa to stroke. Akwa. El, eh, Akwa. Ɔpanyin makye o. Ah, magye so. Mepɛ atɔ no a ɔwɔ no, mepɛ mu, mepɛ mu atɔ. Mepakyɛw to bo kasa na yɛ yɛnte nea ɔpɛ sɛ ɔka no yie. But atɔ no atɔ no mepɛ mu ne bi. Ɔbɛ sɛ ɔsɛ ɔsɛ ah stew no ɔsɛ ɔsɛ fɛn ahaban fɛn adɔmɛ. Adɛmɛ adɛmɛ adɛmɛ. Adɛmɛ ne din no no. Mɛyɛ mɛyɛ party ne ti no menim ne ne yi no. Ɔyɛ ɛyɛ Ayigbefo hɔn ahaban but Mfantsefo dze wotum wotum dzi. Ntsi wɔfrɛ no adɛmɛ. Ekɔ dwa do na eka dɛ epɛ adɛmɛ a, wɔbɛma wo bi. Ntsi kɔpɛ bi adɛmɛ, wei yɛ Agbefo Ɛyɛ very ahaban. good. Nyame ehyira Ɛna hɛn ɛwɔ paa screen o. no so. Nyame ehyira hɛn. Yɛwɔ kuka, yɛwɔ suaka, yɛwɔ gboma, yɛwɔ alefu, yɛwɔ bɔkɔbɔkɔ, yɛwɔ ayoyo. Ne nyinaa bɛtumi de asi wei anaa? Sure, ne nyinaa wobɛtumi ayi so. Ghana deɛ Nyame ehyira hɛn paa. Ntsi wokɔ dwa so a wobɛhu different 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 types. Ok, yɛ yɛ yɛnhwɛ yɛnhwɛ bi a wo wo wonya BP anɔpa nso wodi deɛn, awia deɛn na nso wodi, anwummerɛ nso sɛ wodi, saa saa nkyɛnkyɛn ne adeɛ ɛbɛhia paa. Nti anɔpa sɛ wo woyɛ obi a wopɛ no light a, wowɔ BP a, wotumi yɛ wo oats yi, wotumi yɛ wo wheat Oats no anaa ne di ne sɛn? Oats no sɛ ne paanoo ne ngo ɛɛ ne kakra bi, paanoo. womfa womfa kosua? Oh dabi wonhia nkosua, Mfa nkyene wonhia ngu. butter mfa nyɛ, wonhia cheese, wonhia margarine, wonhia saa nneɛma no. Fa wo bread no, bread bread no nso wonya brown bread a, ɛtumi boa anaa wheat bread. Okay. Aha, brown bread no ebi wɔ hɔ a ɛyɛ Oats ne cocoa wheat bread. Ɛne wheat bread. Okay. Anaasɛ ɛɛm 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 mɔre koko. But mɔre koko no adeɛ a mehu ne sɛ nkurɔfoɔ bi de nkyene atum. Nti wowɔ pressure a, memfa nkyene Sɛ ntum. woaa wowɔ obi wɔ fie na woyɛ w'adeɛ deɛ a, na Ɛhɛn, woahwɛ sɛ womfa memfa nkyene nkyene ntum. ntum. Wate aseɛ? Mɔre koko no o, mɛnfa Hausa koko no because Hausa koko no yɛasɔ no so unless wo ara Mepɛ sɛ ebi woyɛ. de kakaduro ne hwentia nso fra koko no. Perfect! Wonni problem. Very good. Aha, because saa nneɛma yi nyinaa yɛka Na sɛ koko kakra a boa. wodi na akakaduro ne hwentia. Oh, sɛ wo use no kakraa bi Ɛyɛ pɛ, asɛm o. wode spice no kɛkɛ. Akakaduro de sɛ etwi di fufuo. Wo ara na wopɛ na woyɛɛ, nti woyɛ a ɛbɛboa because ne nyinaa yɛ nnuro. Saa nneɛma yi nyinaa yɛ nnuro. Na anwummerɛ nso ɛ? Awia na wapɛ adɛmɛ ne akplɛye anaa banku bi anaa dɔkono bi. Dɔkono no ntɛtɛ wɔ mu. Wotumi wotumi anoa mo nso adi? Wobɛtumi anoa mo, wotumi koraa de wheat no fra mo. Na ayɛ wheat rice. Wheat rice. Wheat mo. Na wapɛ vegetable stew bi na wode Konto aka sɛ kontommire kontommire abɔ mu bi. stew bi anaasɛ Nyaadoa bɔ mu. nyaadoa bi saa na wode agu so. But memma oil no mma so, wopɛ fish bi ama no bi anaa salmon bi na wode ato so na woadi. Anwummere eh, woanya w'ampesie. Borɔdeɛ ampesie anaa bayerɛ ampesie. Borɔdeɛ no nso potassium wɔ mu. Na apesie no, pota, apesie no sɛ nka wode nkyene kakra pete so a nka ɛnyɛ bad o. Oh, ɛho hia. Na meka sɛ woayi nkyene no afi borɔdeɛ no mu na wode ahyɛ eh, frɔe no mu. Because frɔe no sɛ nkyene nni mu a ne die bɛyɛ den. Ah, wode nkyene gu baako mu deɛ na sɛ baako fa nkyene mu. Woyi baako, ha, saa ne plan. Wɔ awie, awie nyina ɛkɔ wie ase a ɛbɛkɔ akɔgu wo yam. Yes. Nti minus one plus one na wa square. Calculations ahodoɔ. Na anwummerɛ deɛ na wobɛdi? Anwummerɛ nso wotumi pɛ awia deɛ no bi. Sɛ wonya no correct time five six hɔ nom a, wotumi nya wo bayerɛ, wotumi nya wo bɔdeɛ, dɔkono, banku. But wokɔ late no a, na mese sesa, sesa anɔpa deɛ no. Na sɛ woyɛ obi a wowɔ hypertension a wonnom coffee? Ɛhɛn, because coffee no yɛwɔ two types. Yɛwɔ decaffeinated coffee, ɛno deɛ wobɛtumi anom. But sɛ caffeinated nea caffeine wɔ mu no, ɛna yɛ advice. Na sɛ energy drinks a aba yi sɛ wobɛnom bi a, na ɛwɔ sɛ wohwɛ ho sɛ ebi wɔ hɔ a Yes, caffeine wɔ mu anaa caffeine wɔ mu caffeine nni mu. koraa. Me nka sɛ wonhia energy drink pɛ aduane na di. Ma menkae Mercedes mmiɛnsa bi. Ɛɛ ɔpanin bi sɛ wadi 68 years na ɔnante kakra bi a na wabrɛ. At the same time Kudjo nso ɔwɔ 24 years, ɔno nso biribi ketewa bi a ɔbɛyɛ biara na wabrɛ. Is it a sign sɛ ɔnya BP anaa? It's possible, ɛtumi yɛ nneɛma bebree but one of the possibilities ɛtumi yɛ BP nti ɔnhwɛ yie. Na wonim sɛ Ghana nkurɔfoɔ mpɛ exercise. Ebi wɔ hɔ a ɔtwɛn ma pressure no ba ansa na ɔbɛyɛ Sɛ exercise. na na wɔkyerɛ mu sɛ exercise nkyerɛ sɛ bi a wasɔre anɔpa ahyɛ da sɛ wotu mmirika na mmom wo koraa your daily basis no wonante baabi a wosɛ Wonanteɛ wobɛfa car akɔ yes biara no. na wɔkɔ Ghana ha because of car sɛm nti nkurɔfoɔ tumi drive si wɔn office ano. Na wawura ne office, wapue wɔ ne office a na wawura ne car mu, waba garage, ɔkɔ asɔre koraa a ɔkɔ paake. Nti nanteɛ no ayɛ less but ɔwɔ sɛ ɔbɔ mmɔden yɛ biribi. Ne consistency sɛ ɔyɛ no daa daa ɛna ɛho hia. Juliet firi Kumasi, wɔse ɔwɔ 11 months old baby ɛna ɔnyem 7 months na ne BP yɛ 140 90, wowɔ afotuo bi ma no? Nti 140 90 no ɛɛ akɔ soro kakra. Na megye di sɛ ɛyɛ pregnancy nyinsɛn no nti na akɔ so saa. Nti saa nipa no ɛwɔ sɛ ɔte ne nkyene die so. Pregnancy deɛ ɔmo nnom nsa. Na ɔhwɛ tea tea ne coffee coffee no na ɛno nso ɔte so. Ɛhaa na ɔma atɔsodeɛ no ɛkɔ soro. Ɔnyem no ɔnni atɔsodeɛ. Ɛhɛn, ɛyɛ koraa ma ɔno ne akwadaa no. Ko kube no, ɔno nso ɔmpɛ kube ndi. Ɔmpɛ kube ɛne nsuo ne kube no nyinaa. Okay. Ɔse please I'm 32 years and I normally get my sharp pain and uh, around my heart, my heart beats very fast. What can I do? Go for a checkup. Go check your BP. Na afei try sɛ nneɛma a yɛaka yi nyinaa wobɛ use. Ɔmpɛ exercise kakra bi nso nyɛ. A 21 year old girl bisa sɛ 2 years ago na doctor diagnose no sɛ wanya BP. Na ɛyɛ possible? Ɛɛ 21 yɛwɔ nkwadaa mpo tumi nya but yɛhu sɛ BP no bi wɔ hɔ a ɛwɔ abusua mu o. Nti ɛyɛ congenital saa na yɛfrɛ no. Nti akwadaa koraa tumi nya BP. Akwadaa 6 months, one year koraa tumi nya BP. Abusua yɛntumi mfa phone calls no bio na asɛm baako a ɛkyerɛ m'adwene sɛ sɛ obi nya hypertension a ɔbɛfa aduro saa to the end of his life. Wohwɛ w'aduane so yie a, wobɛtumi ate w'aduro no fa no. Ɛnna wonyae wonyae fa koraa. Ɛ ɛbɛtumi adu baabi a ɛbɛtumi ama woagyae because wohu sɛ yarewa no nyinaa ne ne fapem yɛ aduanedie. Nti wo check aduane yi yie a, wonnya BP no po. to start but wonya na wo hwɛ aduane wo pɛ garlic nom ne wo cucumber yi na wo pɛ w'atɔsodeɛ yi ne nneɛma na wode frafra wo te wo nkyene so a aduro a yɛde maa wo mfitiaseɛ no wobɛhu sɛ nkakra nkakra ne ɛte so because ɛbɛdu mpɛmpɛnso bi a BP no bɛ start sɛ ɛba too low because wohwɛ wo ho so yie wodidi yie wo exercise yie wodɛ yie Enti wobɛhu sɛ ne yɛte aduro no so, yɛbɛte so saa ara kɔdu mpɛnpɛnsoɔ a yɛbɛma woagyae. Woagyae. But sɛ BP no mmaa fam deɛ a, ɛnni sɛ wogyae aduro no. Sɛ wokɔ so ara nom aduro no. Kyerɛ sɛ aduro no manage situation no. Yes. Ɔhu, ɛyɛ ɛyɛ emergency na aba na yɛde aduro no. Ɛnyɛ biribi a ɛwɔ sɛ wotena so for life. Sɛ wohwɛ w'aduane, but nkurɔfoɔ bebree nyɛ o. Obi a wanya BP na ɔkye bom na ɔyɛ na ɔyɛ, I mean ɛno saa no. Kofi se wanya BP, wasan yare diabetes. Na obetumi adi kwadu? Obetumi adi kwadu baako. Wowɔ diabetes a, ɛno nkyerɛ sɛ wondi kwadu. Ɛyɛ ne dodoɔ no. Okay. Nti instead sɛ ɔbɛkɔ akɔfa nsa five. na wadi ne nkateɛ bɛyɛ sɛ eh, one cedi no, wobɛyi baako pɛ, na ɛno nso yɛbɛma wo time a wobɛdi kwadu no. Yɛse wodidi a, wobɛtwɛn 3 hours ansa na woadi kwadu no, wobɛdi nso a baako pɛ. Aha, because yɛ calculate sugar a ɛwɔ mu. Akwasi se n'adamfo bi ka kyerɛɛ no sɛ ne pressure ne ne BP no, ɔmmɔ mmɔden ara sɛ ɔbɛnoa prɛkɛsɛ na ɛho nsuo no adwo kakra a na wanom. Ɛyɛ nokorɛ sɛ ɛbɛboa no? Prɛkɛsɛ boa. Sɛnea ɔyɛ no no na mewɔ problem kakra. Nti obetumi atwa prɛkɛsɛ kakraa bi na ɔde afra ne nkwan. Ɛno nso bɛboa no. Wate aseɛ? Because wohu sɛ woanhwɛ yie na wokɔyɛ concoctions concoctions bebree a na ɛno nso akɔ haw kidney. Wate aseɛ? Nti biribiara yɛ measure, yɛsusu ne ne yɛayɛ. Abanga se ɔwɔ Sunyani na ɔyɛ obi a ɔbɔ football, ɔyɛ footballer. Ɔtaa di mako paa, ɛyɛ ma no. Ma ɔndi mako no immediately a ɔkɔbɔ bɔɔl. Sɛ ɔkɔbɔ bɔɔl no a ma ɔndi mako adeɛ, ɛnyɛ sɛ ɛbɛha no. But ɔbɔ bɔɔl na ɔdi mako a ɔnni problem. Obi se mepaakyɛw sɛ medidi wie a na me bo so yɛ me kyew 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 kyew. Asɛ kyerɛ sɛn? Mente aseɛ. Ɛhyehye no anaasɛ? Oh ɛyɛ heartburn. Ɛnna wonya number 10 liver salt koraa bɛboa. Heartburn nti ɔno nso so ma ɔndidi mmee kyɛ ho. Ɛkyi na quickly yɛn san bobɔ aduane yi so sɛ yɛn nhwɛ na afei yɛn sɔre so. Oh okay nti yɛse ɛnɛ deɛ yɛkɔ no local aha ne yɛse ɔbaa tima nkrafoɔ ka sɛ ɔbaa tima aluguntugui aluguntugui sɛnea ɛyɛ thick nti yɛde atere teaspoon bi aka ho ama nti wodi wei sei a wonya a lot of potassium ne yɛde star fruit de awɔ no ama wo. Ɛna yɛse adɛmɛ stew mm without much oil. Yɛama wo salmon a ɛboa with BP no. Omega 3 and omega 6 fatty acids bebree wɔ mu. Yɛapɛ kɔtɔ bi de atuatua ho. Ɛna yɛse wode amane nketenkete no de bɛka ho. Yɛama wo nkruma kakra a yɛde bɛka adɛmɛ no ho ama no ayɛ twann. Yɛde toast kakra bi agu mu. Ɛna yɛse adeɛ nti a akpene no anaa banku no yɛ ma bibifoɔ ne sɛ ɛno no nkyene nkɔ mu. Nti woyɛ no saa na wayɛ okay. Abusua no sɛ wei wonya no baabi a wode sɛ UTV. Nana Kofi Owusu yɛ dietitian. Nana mɛda ase sɛ nnɛ woakyerɛkyerɛ n'anom. Yɛkyerɛkyerɛ mu saa na sɛ nnuane bebree a yɛdi a yɛbɔ yɛn ho asafohene sɛ yɛbɔ mmɔden didi adidi papa no aduane na sɛ yɛku yɛn ho ɛkwan bi so nti yɛnhwɛ no yie. Aha na yɛde nnɛ dwumadie yi bɛsi na mesi a na makyea me nua Ali Maradona ɔwɔ Hello FM, yɛ sister station a ɛwɔ Kumasi. Ali, wo papa Alhaji Audu, Nyame ato nsa afrɛ no. Nti wo sɛ Nyame boa a, Memenda, Kumasi Jubilee Park, ɛfiri anɔpa nondu kɔsi awia berɛ nnɔnmienu na ɛbɛyɛ n'ayie. Nti Alhaji, Allah agyi kanka. Abusua no de sɛ ha na ɛberɛ bɛma yɛ kwan. Nyame nte n'anim nkyɛ wo. Nyame boa a kyena nso yɛbɛtoa so. Meda Production team no ase. Ɛnɛ yɛ Friday, we still celebrating the Black Stars. Nti Aluguntugui no, ɛno, ɛhɛn, na yɛde, yɛde bɛwɔ no na ɛkyɛ engine saa. Introducing Patient Darko. We sing for the Black Stars.